Mama wakɔ me din de Adwoa Searching. Mesrɛ wo na wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. Ɔmanhene Yaw Adu Boakye yɛ adwuma wɔ Sompa FM. Ade Akyeabia political talk show ɔno na ɔhosti. Na ɔde nsɛm bi ato dwa asan so ama NDC foɔ warning. Na warning bɛn na ɔmanhene de ama? Ɔmanhene nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ 2024 abato no a yɛkɔ akɔto no, NDC foɔ mfa nhyɛ wɔn tirim sɛ youth biara nni hɔ a sɛbi ɔba abɛgye me bio. Obiara ahu nyansa. Nti sɛ montumi ncollate mo results, montumi nkan mo results nhu sɛ results sɛnea yɛnyaeɛ na mode no kwasaasa ɛfa ha nna yɛn machine asɛe, yɛdu ha de hɛ 2024 yɛmpɛ sɛ nsɛm hu no. Ɔmanhene ɛkyerɛ sɛ ɛna no Kumawu by election ne ɛkɔɔ so wɔ hɔnom yi, ɛkɛ ne NDC foɔ, sorry, NPP foɔ, NDC foɔ sɛ NDC foɔ wɔtumi collate wɔn results anka wɔde ɛyi election kɔ court na ɛsi edu nkɛtɛ abɛka kyerɛ yɛn sɛ wɔn mpo ne wɔn ni figures. Nyɛ NDC foɔ, NPP foɔ n'ano Kumawu abato yɛ ɛkɔɔ so yi aba yisi ne results ɔde baa out no, in 30 minutes na NPP foɔ ayɛ wɔn de pɛpɛpɛpɛpɛ, ɛtally pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. NDC foɔ hu baabi a mfɛmfa NDC foɔ de de bia yɛto aba wɔ wia wɔn de bia Ghana to aba wɔ wia wɔn nso wɔn hu figures koro mpo a wɔnyae ɛna de wɔte film a ɛkyerɛ sɛ wɔwia wɔn kyerɛ sɛ wɔdwe ho a wɔnte ase. Na ɛna ɔmanhene yɛ wɔde bu akyerɛkyerɛ sɛ ɛne na 2024 mo nyi mo aso na mo ntie sɛ mo antumi anka mo results, mo antumi ancollate mo results, na sɛ mo we na mo bɛgyina hɔ ɛbɛyɛ sɛ nipa a wɔadi nkunim no, mo ba address ɔmanpanin dada John Dramani Mahama sɛ ɔno na ɔyɛ president elect a, ɛne na 2024 de asɛm a ebesi kuro yɛn nyɛ. Nti mo mpɛ mo ho asɛm a mo school nkurɔfo, mo kyerɛ nkurɔfo how wɔn si collate results ansa na 2024 adu, because youth bi eni hɔ a sɛbio ɔba bɛgye mi 2024 na NDC fo mo abɔn too much. Yɛntie nsɛm a ɔmanhene a wɔadu Boakye de ɛto dwa. NDC fo abɔn ne de mmea na mɛka ɔmo abɔn, ɔmo abɔn because 2024 2020 ɛto aba wie, mo si yɛn wini, ɔmanpanin da John Dramani Mahama ɛbɛyɛ press conference ɛka kyerɛ Ghana sɛ abato no wɔn wini, ɔno na ɔyɛ president because yɛawie. Ɛna ɔtam asɛm kɔɔ court, court nkɔmmerɛ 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 sɛ wɔni figures mpo wɔde kɔ prove wɔ court. I mean, how? Nti mmea na mɛka sɛ ɔmo abɔn. Ɔmo ahene ankasa, yɛntie nsɛm ɔmo ahene yɛ wɔde bu akyɛ ɛde ɛte dwa. Kwaku dua. Na bra nka bɔ mu yie o. They realize sɛ Kumawu atɔ fam nyinaa no, Kumawu atɔ fam nyinaa no, ɛyɛ atwitwi atwitwie ɛne ɛne a nhyia nsɛsi a wɔn ani ahyia deɛ a yɛkɔ no. Yɛkɔ no baako pɛ, that is it. Tina sɛ wei na yɛ adesua ma amanyɔkuo no nyinaa sɛ baabi atwitwitwi nti na Bryan Acheampong kaa sɛ bɛdu 2024 no wɔn nya power no, because deɛ na ɛsɛ wɔn yɛ nyinaa no wɔn bɛtumi ayɛ. Nti sɛ bɛbɛm saa deɛ, NDC o, NPP o, baabi obi bu afu bi ada ɛyɛ sɛ wɔn tumi siesie. Na me deɛ, bra, deɛ hia me ɛyɛ technology a yɛde to aba yi, because kwan NPP foɔ fa so quality results no ɛfɛ. Mese. Ɛfɛ yi. I always say this to NDC sɛ from 2016 na mesa aseɛ ka asɛm wei after elections sɛ Kwaku Anyi de wohɛ sɛ comfortable lead. The same thing pan out in 2020. Tie Roger Mɛtinunu yɛkɔnum tea, we went out, we were giving this. Afei ekɔ wi aseɛ no, Asiedu Nketia told the whole world during their elections sɛ ɔmo bɛkɔ Supreme Court koraa na ɔmo ni deɛ ɔmo de kɔ. Can you imagine? Na ɔsɛ mu nso ɔmo nyɛ akra nti. Ɛna Asiedu Nketia, wo na woyɛ CEO, wo na na wohwɛ abatoɔ so. Bra, ebi nsi bio. Enti no sɛ deɛ mímí ka no sɛ yɛmpɛ yɛ yɛsisi mi ne yɛmpere yɛmpere bia bio. The elections are won at the polling station. The pink sheets are counted, collated effectively. So who are figures? Ɔhene yàtò aba awie, wowɔ figures, wo figures nyinaa ne Electoral Commission deɛ yɛ pɛ a, NPP ntumi fa paper bi ama me bi twam. Dabi, dabi. Deɛ ɔmo de to hɔ yi meso abɔfa nto so ma me na yɛn wrap up na abu mu bra. Turnout no na nyɛ. Yes, that is election by election. Obiara ni wɔwɔ Nkran a ɔno na ɛnɛ lorry fare hwan na ɛwɔ ayi Sɛhwi a ɔbɛfa kaa ba ha? Kumasi akora bebree ankɔ so. Test case, test case na yɛ test. Ɛwɔ yɛ anya test case. Assin North. Wei ni deɛ, Assin North na yɛ test case. Because Assin North yɛ opposition seat ɛna. Biribi asie ɛna NPP foɔ so pɛ sɛ ɔmo kɔgye. Na NDC ɔmo appreciate you. Me meyɛ sure sɛ anhwɛ a ɛnɛ yɛ akora machines nam kwan so kɔ Asen North. Ɔmo kɔ yɛ akwa. Abɛyɛ no dodo. Asen North foɔ wɔn ate dɛ nɛ. Wɔ a nkanea nyinaa bɛkɔ. Wode wɔbɛhu abakɔta. Babra yɛ ka biribi a Tom C nso ɔyɛ nice guy o. Tom C. Ɔyɛ krakye. Ɛsɛ awɔ no ho. Ɔyɛ ni ɛyɛ ɔnim swag paa. Kwasi Abankwa yɛ fresh boy. Ah. Ɛna ɔsɛ he is a man of peace. Ɔnyɛ dede. Na ifo na ɛhyehyɛ saa adwuma yi. Adɛn na asɔ no nso ɔmo maa ne fira kente. Bàtɔ ɛno deɛ ɛno deɛ gye sɛ obisa kwaku deɛ a onya 62. Sɛ asɔ no nso aka ne din ho. Ah yɛ sɛ akwaku asɔ. Yɛfrɛ no kwaku asɔ. Ɛna buburo. Ɛna kwaku kwaku abuburo. Kwaku anomaa. This is it. So NDC should take a cue because Assin North ɛmɔ 8 ɛmɔ 9 na mo kuta mo resource. Hwɛ. Na NPP kuta ɔmo resource. Na Electoral Commission ne mo mu deɛ baako yɛ paa. Why na ebetumi aka sɛ yɛnye NDC ana yɛnye NPP foɔ deɛ ni deɛ ɔmo de bɛto hɔ yi ɛne Electoral Commission deɛ no ta mesi no error one sei wo deɛ hwɛ baako sei ɛnam ɛyɛ different. PP foɔ nankasa no ɔmo ana You gotta be smart, man. Ɔmo yɛ yi na. Nobody will hit the street again for anybody. Wokɔ asɛ neɛ. 2024, nobody will hit the street for any leader. Ɔmo twe atua na. Mmabunu no yɛni ate yɛnkɔfa abaa nkɔsese tiles ma yɛnkɔwu ti siesie wo fie ye. Bɛrɛ ɔntena hɔ na deɛ n'ani na ɛgye na bunga mu. Ernest Anim ɔne Basoa 2020 Basoa ɛma a onya ne dɔso mi nsa. Oh, Basoa nya 14,000. Nti o sɛ wotumi sɛ win koraa. The voter turnout was poor. Okay. Sɛ they were expecting about 35,000 people to vote. Ɛna ɛkɔduru wei. Nti wohwɛ a woka ne nyinaa bom koraa na it's in the neighborhood of about 20,000 and over. Enu about 15,000 votes koraa ma. Wate aseɛ. Nti we are waiting sɛ next year Kumawu 2024 no ɛbɛyɛ massive, amanfoɔ ba abɛto aba. Mo a mo ani bere abato NPP foɔ, mo ani bere bere mo ho awura nom ne atwatwa wu Me ne se ani tia mo de ɔmo ɔmo ba. nfa Ashanti Region ni agorɔ. Hwan na ɔno deɛ ɔkɔ baabi a ɛbɛbo ne da bi a ɔkɔ baabi a yɛboa Baabi a Ashanti Region adu yi. Obi ka sɛ obi Interchange anyɛ anwene ne biribi se ama obi. Yɛyɛ ade aka Na ewu borɔfo mɔwe borɔfo akyerɛ yɛ saa ɛna interchange no by June, July by hwan hwan yɛhyɛ aseɛ yɛhwɛ o. Asante Region so yɛyɛ mpuntu ama mo ayɛ berɛ. Adɛn? Ah, mo abɛsi kwan mu gyinagyina pavement so toto kɔkɔɔ, yɛka sɛ mo nsɔre wɔ am sɛ yɛnto aba. Wɔn aba so ame, wɔn aba so ame na wɔn ansɔre. Yɛda ne ɛma akunafoɔ. Mebo, Da biara. Wɔn aba so ame na wɔn ansɔre. Da bi yɛka sɛ mo nsɔre a. Yo. Yɛ ma yɛyɛ Deɛ kunafoɔ. ɛtwam. Yɛyɛ kunafoɔ. Eti onipa korɔ no nso ɔmɛyɛ na mo nto aba ntia no nti mo ntena hɔ ntɔn ntoto kɔkɔɔ. Ɔbaako yɛ nenam purugu yonyo. Abusuafoɔ, yɛdane yɛn ho aba Abu Dhabi a yɛ krado yɛba akawasɛm dwumadie.